Ya adafo mom yenkasa kakra. Yenkasa kakra na memfa minkotim ho. Nkotim wo ze body ayadwo. Megidi se mo hoye. Edo nyame asese mo hoye. Na enwumere wotime nka anya bone. Da bia me ka se eye bone kora yekuram. Na nansemu me tete nsem bi na ekọ na eba na ekọ na eba. Na nsem atisa no abere bia wote a na ye nwanwa se da be na we hya asisi ye. Na soto bi nso ana wadwen se ensese ye nwanwa bebre. Izanze wi ase edwurum no. Ye ne nkontompofo eni atrofo eni bonepefo eni enibrebefo eni tim. Ti se ne tie bia no. Won mo motesa no ebedane ensem no kure no eni. Na so sebasa wo a wo ka no kure ne nsuro. Kontompo no bedoso asre no kure no. Na so wo so gina pintin. Na ode no kure no e kasa bribia. Na me fa sa akwa wi so. Akasa kire ye nnuanum bi nkoranzafo. Nkoranza ma na eda ho no me nnuanum. Enye ni nyina na sebi omo ya asantefo. Ebinom te se nkoro bi te se nyamfoman ye firi pene. Se nkoro no nyina ne mansofo no. Nkoranzafo omo mpem yida. Izan se wonum sankrofo no na wonum eka mansofo no ho. Kopem sentokwa ne besi ya. Wonum de wonum soranda ase. Wonum kontokwa ne bia. Otumfo pokuware. Efa asransa ase nyina de ma ne ba fopem ne ire sapoma. Na no be hu se obe sorry. Obi simi firi Nkoranza. Ene de on person krem se Nkoranza ye bono. Because of say e wo bono region. Because of say the region abeto bono region. Once upon a time Nkoranza na ye mansofo ena neto until say opokuware ntokwa de baye no defeat manso hene. Na sansa asini nyina wona ne baba fopem ko ntokwa yi nyina la. To ya Nkoranza kuro no a. Nkoranza kuro no ye di bohye. Ene ofen so bohye. Ene adura bohye. Ene dumai bohye. Na ne tachima bohye. Enya sase ketwa. Ene ti sa wo ye Nkoranza ni. Na wo ye won ya mokom descendant ni bi. Ene binum so so firi kokofu. Ebeto mu. On kotena fie mane. Bo aben no mo ne adade nyina ya asantefo. Kokofufu ni nyina ya asantefo. Bo mo ni na ho. Na sama mo ni anda ho a. Na nkrofo on ma sore. Na enne. Ya kremu Abakɔsɛm akɛse e ba wiase yenti bi da. Ne yede titi midie so. Ne ye ka. Onu se nyansa omudi biti mu ne se. On mo kan kuro no a ewo ho na Abakɔsɛm o. Ba mo de kovan Nkoranza Abakɔsɛm so. Eti mu hweye. Na mo nya careful. Baby a wo firi no. Ema wo bibia la kwan. Ema sebi ka frache. Onyi wo mfiri ho because aho na wo firi. Baby a wo firi. Untimi sesa no menye yie. Untimi nane no menye yie. Untimi enyi mfiri ho menye yie. Ope wo mpe o. Oho a na wo firi. Na yahwe enema yi me koso. Isanse basabasa yo ewo Nkoranza. Meka basabasa ya menka ntokwa. Nemu meka mente me ho ase bia. Ekoso because of the new trend bi aba. Ye nka hini emu efe ne gazette. Ya politics for dia be wura hini emu a. E di divide, division, ne through your customary laws. Any a traditional decisions no. And then you compete, which is very sad. Eti akoba se, enam senti, entawantawa kakra, abepie, Nkoranza, ahini nsensemu. Nere enim se, eye de yetubetwa. Na anu ye wo ha mofu asore. Da be na kentampo. Basabase America ne Abakɔsɛm atro America no. Ebi ne ne ekwoso no. Won mo mpem, omo pese, mo asantefo nti, every tete ane etamo.
Na kabra ye call bandakon. Bafu pe mo chiri. Bafu efi mu ye chiri ye call bandakon. Busa. Wonum koso ntokwa ne so. Mo tra ho film fie bebire no ye no mo da. Because of say mo ya santefo nti. Enya mo nko. Dumafo so saa. Uko dromanya omu di wo mani saa. Because of omu ya santefo nti. Birekum saa no mo de ye wonum. Na mamo ni na ho. Na mama obi nya mu yeduome ne ye bunofo. Ena ane we are proud of buno. Ena buno. Be careful. Abakɔsɛm a wonka ho no. Daache nyame na be ha me o. Eye wo nu nchirima. Daache nsu obenom kora no. Obeyir se obenya bia no. Because wo wabakɔsɛm is you. Ena omo de yeduome asɔre na internet yi so esesa Nkoranza Abakɔsɛm. Etoro bia no onum ka yefira Abakɔsɛm. No omo de yefira Abakɔsɛm no akova Nkoranza nyina na omo ka cho se Nkoranza is not Asante. Omu yi mo afiri mu no. Asase ni so anya mo dia. Eye mo na mo dia because mo ena mo nananom be ko geye. Ena mo te so. Ti so de so be ma no. Ekwan e fa so geye no. Onfa sa akwan na so no onye. Na onum nya so mo dia toro. Ene papa mu Asante utimi papa ye mu. Utimi papa Asante mu. Ni obeka no ensesa Asante. Esa said Asante nim ade ene dia. Ene ye to so ho. Second tampo mo fu asore second tampo ye onu dia. Afidi omo se ombeto mo do kron kwanta. Abra bujuru do kron kwanta no. Mo metu mo fu ho. Abra bujuru do kron kwanta no. Obia no obetima ka che se Nkoranza fu ojuru do kron kwanta. Onu metu mo fu ewo ho. Dabi. Onu ma metu mo. Nkoranza na na dudu nyina na busua. Ebra onu mu firi amokomu onu mo ba no. Na dudu nyina Abakɔsɛm na enwan mu beka eka se dudu nyina koso manso hene na oye mere ena ode ne wo fa ase bafo pem be sha anan na bafo pem ekochee ena manso hene ne ba akobobo no asum ena abufuo ba ye na manso hene de agudie ma bafo pem na bafo pem de ko totuduro de ko ma ne papa ko front kwa bai aya tronko na so moti ho obetimi kapena Abakɔsɛm na ode kata Nkoranza so no wabegina internet so no waye no emotional speaker ene motivational speaker wo ye Nkoranza ne ye wode aya wode na dachi na obehu enye ne ene de ofri se wanya bibi tie dachi na obehu ene obetimi kofa manso Abakɔsɛm wo ka manso Abakɔsɛm manso kuro kitikiti bi o ka no ode akata Nkoranza ho Nkoranza Abakɔsɛm ben Nkoranza na na dudu nyina wo nwunu Nkoranza na na dudu nyina enwunu Nkoranza abra na dudu nyina won mu ku ya beju so duro no na dudu nyina be ye mere obeyale na yade animu no yensomo anya yi ena na dudu nyina eto anananom awansie do eti suoduro ena esie na dudu nyina suoduro ena esie na dudu nyina Nkoranza fo fra mokom omo se afidina se ye wo adanse onu ya se ne yefo otufo opokuwale ena ne ba no wo wale sapoma ewa mokom adechifie ena one ne wo ye ne ma ne ba panyini ene ba fopem na ono mo maka ho na bra wonu mo juru dum ayi afan say omo abejuru odo kron kwanta no wonu mo ba wo manim abejuru ekuro bi ayefe no druman omo juru druman no omo di ka ko nyamfoman ena ono mo kokon wo ho santokwa no ena bafopem ekofa ofenso hene abeka santokwa no ho mo ni nyamfofo ekon santokwa no ena ono mo wini entokwa no agi nyamfoman no na nyamfoman ne de ekodi fenso hene ho wonu mo sa ebekun biem amowi eno so ekodi fenso hene ho wonu mo ba wonu manim wo mo ju druman no omo ni drumafo no anko esase na drumafo no so ya Asante na emom na dumai wo abosumi aseseseme wonu mom no ka kire wonu mo se woni pa bi ba ha na oye Asante hene ne ba eti wo ba monyi ne tata monyi ne feso nche na henche ena wonu mo yesa eyiti wonu mo tena ho sa de hye ansana wonu mo firi ho wonu firi omo firi efere say offense dumai no
ansa na wɔn mo kɔ Nkoranza na abre wɔn mo kɔ Nkoranza no wɔn mo kɔto nkɔkora miensa akora sini akora mpɔfo ɛna akora mewure fi ba akudin wɔn mo kɔto wɔn nyinaa na ne wɔn mo yɛ hunters a wɔn firi duman ɛso ne Nkoranza fo kura ka Abakɔsɛm a wɔn mo patre sɛ this 3 old men no na wɔn mo ɛka fence mansofo ho. They were hunters. Once upon a time, Manso was one of the most powerful and influential Akan state. Aniti abra na dumafo no. One mo free suto on mo ko establish one. This skillful, no mo very skillful hunters. One mo yankrofo mo skillful hunters. One mo timi ekuma boa wuntimi nku. Akwo no mo ni adade. Aniti Manso hine abo on mabaso fa one mo say na bofo no wo mo a one mo ko ha ede nam ne bre Manso hine. Eto mbeye Manso hine abofo a na se hafo a one ko che nam a Manso hine ena omode kosom no na so na yesi wonum afiri ye fa ne se Manso na so omu firi duman ye wonum nyina ye nsutafo wo ye Nkoranzania entra ho ma enya wode because eniama na ekoso na na wuhunu ye me ka to say na wuhu na wuhunu ne ye na dachi wo behunu ne ye won ma sore me ka say na nsemu abrantie bi o se fa ne say kora obone din bibia me refi ne din eba bonten ena ba ko bi sore one who inspirational speaker wono no pese o ka asem ma ye Nkoranzania eye o se ane menya Asante dachi enisuo ebegumo on se ne kentampa otumfo o se tutu enne me no kasai muk ayi Nkoranzafo mamma mo ho kwan ama kentampo se wo baba be ye ayu wo makofa ayi mofo ne kentampofo ade won ho abo abusua baako amene mofo dahafo a mo Nkoranzafo fo amu ade mo kan wo mo ho de mo kwa akon na mo skillfulness nti omo ka kire mo se mummo na mayade we are grateful enne mo se mummom ana mummom ana mo fa Nkoranza na mo bechi am ado akoro nkwanta na natew ana ono koto do akoro nkwanta na natew ana ono koto do akoro nkwanta won man kwa koto mofuo e wo do akoro nkwanta ana yeti ha kentampo ye Nkoranza sase no enne mo ehine bekremu kentampo asase sane dia ebedi na fa hye abra na himfie wo mo yeti ha masese o manya ho Abakɔsɛm ema me no kasei o ma invite e fa ne sei anagima bedu mesia sembi biele kowu akokra blay na mo Nkoranzafo mo ntra o asem bia na wo na nabafo pem me pe wasam yie aka me nko na kantiase aba na kasabi watimi akoso a kyerɛ papa na wadi Nkoranza so na so sabe yi a ja se wodo ho bobo bankrofo mistake waye e wo se wogitum na abra ho ase na kwa busua na nim enye se wo hene na mum sabofra wo ye ono mo fa ase no wo fa na ne prakonwa wo ma me na ne nwia no ko na ne nkotena se mon ka asem no na nya yie na mo fond Nkoranza ntema pemfra na nipa ni peso ono mo fu mo fa enipa da sani ahihye so mbefo mo afa eza asem Asantefo ena ya soma nkrofo mo na mabonten e ka Abakɔsɛm atro si ebegu Nkoranza man se otufo ho ahina mo ho ahinti ena Nkoranza man ade ne kura mo no kura no ye pese ehwim firi mo nsam enka no ne se na amene so obi be ka Abakɔsɛm se ye firi na ofiri pene na ofiri manso na ofiri wotimi di sa ekuro na Abakɔsɛm kata Abakɔsɛm ye Nkoranza na nkasa mu Abakɔsɛm Nkoranza fo ba yo mbetena dokoro nkwanta no na netew na on beto no on fu dokoro nkwanta ba nyamfo man on mbeko ye won mu ku nyamfo on mu ba won manim ebetena offense druman won mu firi ho e na on mu ko ba bi on mu ko ye no na afedi e be na aba menti ase
I just obi sheda ekire mase because minim ni aba. Minim ni aba. Ye no obi asori a no waka ni ope no mo pese Nkoranza nan kase mu a eya dehefo o mo ya seniefo o mo ya santefo no won Abakɔsɛm edi pa sori se pese e kata so. Eti Nkoranza fo moto a we koso no mu hunu anaye mo fese ese mo ye bonofo aye mo fe eti mo begyae amadache ya kamonsa he beto berebu besu otumfo mfi mu o because wakanya ya kyerɛ mo wo bepe ahwehwɛdeɛ ene adansidie krata otumfo mfa ma wo because de ade wonu ne wodie nya de kom de no de ade wonu ene wodie nya de kom de no ye no ane sɛ na amene ye no ane sɛ na amene ye no obi asɔre ya ena Nkoranza is not Asante Nkoranza is not Bono ena efa ne say otumfo amaku bia magya asase bia ena ese basa na moto na mohwe so on the efa chiriba says ya sheda ibate Mr. Gazette man onenam control asede Gazette man krofo na nkankyira otumfo ebrem ponte ho yakone nam control ase ene ya pa obi ogina bonten e ka senkyirafo ebe koma Asante man enkyira no on Abakɔsɛm kyerɛ sɛ abro mu nananom efiri efe ne sɛ omo nanam kɔto efiri efe sɛ robo cave mu ba no wonum beto Asantefo e wa asase ne so no ene wahu ye omu wa fahye mpo wonum wa fahye a wonum di ye kyesa sa fahye no yenka Asante kasa wo ho yanka typical Asante twi e wo ho because abena wonum free rob no sa rob no mu ba no omo ba hima no hyehye ne ho de sika gudi egu ne ho wo pie na Asantefo wo asase ne so no koka se ei no ba hima de gudi ne ntimame no oba hima na mpie osa akoi na no ene ma wonum ye se ene o ma fa hye omudie no Asantefo na ma wonum ba hima no ampiama eniti obie no obeka Asante twi abra omudi o ma fa hye eti nkyire akuro no na Asantefo te ho ansana enkyirafo no firi robu no mu ebepi to mo kwatena mo se hakra yenche we will not last long here because there was people that was already settled in the land and yet one will say yasheda na movement bi aba and the bronchapim movement bi obinim aba 1959 ayeye afia for movement ye jama for aduana for fresh minya ye jesi ya pampem all because of their own interest na mon Nkoranza fo efri kokofu fie meboa ben aba Nkoranza nkuro nyinala Nkoranza kuro ni minim se druman oye benpon na se ye there won mo enyina na wo one place mon sore na mon kasa na mo so mon kama Abakɔsɛm kyerɛ nkrofo mon sore na mon kasa na mo so mon kama Abakɔsɛm nto abonten na ma hwe yie ebeto brebi mutim kurom na so mun kom ebeto brebu mba mobo sa enhyehye ene on mo hyehye de mo ne kentampo ye no eya enukura de yasase o won ma hyehye ne papafo de ba mo so won ma hyehye ne kakraka de ba mo so Nkoranzafo eti mo ntena ho menkrofo bi a na on mu kuro ebiti save ye firi pene manso afo me sore me kanchira wo se Nkoranza ye bono because ankrofo they know where they come from omunim ba bia won makoma ene omunu kuredi omu loyalty free ene ti munhwe yie na mu defend mo birth right isa say the moja dia ye the moja ne sa je ti babo cross se moja kagu a ma bo ne fafiri ne ho e moja ene otumfo pokuware wona ne baba popem ene na kofo de je Nkoranza man kopem kentampo yeji yani yeji bohye edra bohye yani tachima bohye feso bohye ene ti mumma moni na ho na mama moni ya na ho a ade be chiasa na sumu hunu ade be chiasa na sumu hunu Nkoranza ni piele ni wo ye won mu chichiri kuro
na oya bununi Nkranzafo efiri kontri akomu jasifo nyinala efiri amokom ene baye ene edi nkroyi ehye won monsa kokofufuo nyinala onmo kasa omudi no ti obi nkyera ba bi ofiri fie mafo omu nyina asantefo fie ma buamai ebuaben asantefo nko a so munye very careful da monsore na mansore na anu obi na mabonten sa fie ma eyabunofo na mo asantefo mukodwuru ho na mukodane wonum emoa bewu wunim se japoku ne ma me fie ma wo mudwuru ho no na wonum pe ba bia tan ba Nkoranza hema ho ye din ba Nkoranza hene ho ye wonum firi kokofu ya hini ensem ya na de wonum tu bata mo che wonum so wonum ko hwe ba bi ntena wonum ko na mko hu hina kasia na ya wahye entwimfi a emoa ye friend say adwei ene ba ku ye ne ni kwamrefi wo mu di afurusane ye wonum ye so wonum ben ba bia ya wa no wa na sumaduru ana omudi amnikasa ba oba ahema amane ne ye de won ba ahemfie ana mu ayi empanifo ba hweye na mko abusa na omo kire se ye bosom na ne mane sa amoa no ti sa wo pesa mutena ho de ha munyam mo ne se nipa omuwu omunsie wonum se nipa eti opanyin opoku woni ni nwia ba wonum nko ana esi wonum wo fie ma monkey century ho eso na enkora bia sore seye asantefo ne beda na wonum papa num emoa munya very careful na monsore Nkranzafo ya mu ya se ne abusua ne binum soso mu firi dwinase adanse ene amokom ne binum soso eye antoafo bi ono so baye ene nkrofo mu firi kokofu ene binum mu firi samai monsole na mansore ebeto birebi mu be chimoni so enemo ade kentampo se ade akwaji njon hia to so no omo se still on beye na da bay na kentampo chance e beye mofu asase da bay ena kentampo esori ye ebeye mo asase monsare enne mofu te ho si ya frɛ na najima bedu sewunim di osi babia na sebi ka frache wa niegu ho na wode papa mu wode niema bebre no de aba agenda ena o ma hyehye no na wode mankrofo no onum tetetete ho no o mo nyina o mo ho na onum kapena abakɔsɛm ane ye kata Nkoranza so ena Nkoranza anya Asante ena Nkoranza ye bono ye ka manso abakɔsɛm ane ye kata Nkoranza so ena Nkoranza anya Asante Nkoranza ye bono ye ka ye firi ye fense ye firi abakɔsɛm a ne ye de kata ayi ye fense Nkoranza so se bon sore Nkranzafo mo ya de hye mo fra de hye fie mo ahembo boa no ene mo fie eba mo komu a mo ya de hye eba menhie a mo ya de hye mo sole na mo so mo kama bakɔsɛm ento abonten ho na mo ma wo no na ye influence wo mo ade agenda of a broad champion show madwunu mo no mo sore na daakye mo be ka mo nsatea wo manum mo be ka mo nsatea wo manum ehye ya hyehye atom ho no eso arafo eniema ekoso ba de star no wo yese wo dwene ho wo figa enye yie wo yese wo dwene ho wo ka enye yie na ni nyina so akwakoye agenda etene asantefo nkuro ememu anrante ne maba wa wo kuro no ma ne aba wonmo pa ne yede ahye wonmo adwum ana wonmo so de traditional area no na yede na wo ye mrante ne baba wutimi mi kurom so oba hema so wo hene na wo na be decide kwane ameme fa ma de hye mfa so wo be kire me se me ye weni me nye woni wo mabunu asasem na nanu mo sore na de obe ense hunu bia ma police che no because Ghana Mamra ye Chieftaincy Act no accept customary law and customary right. Accept allegiance and delegation. It is a man sorry am yan chichi sam nante ye ngum. One mo sorry omudu omwoni abom asafo hene. Na nsem hunu ni kaka bensam na yifu bi cho machi e na onum die. No pesa mo birth rights. On pesa mo traditions. On pesa mutumi adam nkonwa ho no. Mo kama no tum ho no. Na na no mo sorry. Some of the block me my no. Oh no ba oye.
Ada na mo mema makomo no atum. Wo breku me hema. Esan se woni mama mere won sa mamere. Onim sese wo lusu de wona. Dachi so bi baso obeko na sase ho anane nkonwa ho a onya danse. Ti wo kasa ro kacha se ebre bi hie bi ho asem ba ye. Ne kuro bi fo beji won masase. Won mo kwa sokore. Sa sokole hine mekire. Baby won mo bechichiri kuro no ebesi ye. Asokole hine ene bekire baby anane hie wo. Wo aba baby abeko eye menhia. Wo kranzani eti sore. Ne kawa bakosam na wusu nchiri mentie bi. Na bratie ne ababa obi obeyesem hunu awasa asese no. Fanima police. Wonim say content so obi say obi kan wo bakosam etoto no wase. Say ya wona nan ma wakosam aye on time kase. Aye wo bakosam odidi wakonwa na ade tra wasa asese so. Na ode do to me. Eni nche wasam sore. Na ono mo yi abom ye chi won ngum. So obi so ofiri Nkoranza kura hyase no dɔɔso. Emu be 9 aye mansofo nkura ebeka Nkoranza no ho. Enti so office nkuro no mu bi. Na office a what time Asante fo betena asase ne so a. Ana Asante fo bechichiro no mu kuro tan won mu a. Na wo ka Abakɔsɛm a ka kuro na ofiri so Abakɔsɛm. Men ka dase Nkoranza Abakɔsɛm. Afese wonya wobru na wo ya emfa Nkoranza mfra. Eza se Nkoranza de hifie wonimu ni baby ofiri. Sade wo na wo ka Abakɔsɛm no wonim baby ofiri no sa na omunim baby na wo pototofe wa. Wo pototofe wa so wonim baby ofiri na onom. Wo pototofe wa wo so wonim baby ofiri na onom. Wo po wo se wo bete wo Abakɔsɛm na onom mo te akonya kase yeso. Aya emu onyonyono na motena ho na omo kika na ka ho akora ebesua ama wo ohene wamamere kura wuntimi ni mese unso ye kura ba ye woden. Mark my words, asemo me ka to what 2 years ago se Nkoranza anwe yie kentampo ni mofo be sori etia wo mu me kan 2 years ago because free tete and the kurobi washe won machia na tumi ane kura Nkoranza enti na wontimi penetrate ene yeso obi abeye ebunu House of Chief President ene wo ndo amana si nkyira Nancy okọ odumase uhunde e ko so ho e ka akra bi na ko odumase ane ewo odumase ko munya ntokwa tese kuro bia ya Asante kuro no otan ofe eso no amu ya Asante ni efri sintira so wo pe wo mpo eho no ofiri eho no odi ade wo ya Asante ni adebe na ekoso adie na ekoso ye na yesesa Nkoranza Abakɔsɛm ni ye ba si ho ketiketi ni yesesa Nkoranza Abakɔsɛm ni ye bodi akese asema mo kanyina moboa se adudo nyina no wo so manso hene e na oye mere ko pa ba fo pem adudo nyina wa nyunu Nkoranza adudo nyina so oduro sa ha na metimi aso moduro suodro nti nkrofo mu firi suodro mutimi di Nkoranza konwa meyeyi isa so mo yade hye ade ba semni ade ne nipa bi paasi no hu eye no hu agye basabasa ya sa no yanka na sem baby beju bia gye so de basabasa ya to de wo chiri so be hu so mo ya Asantefo awoso de basabasa ya to no okro na esi ye twa ye ho ne abebo otumfo din abro otumfo nim ne yekoso agimi je ne ewiase we mu nye de na no kure ne kwan eyetiatia ampa ti ne nipa kakra bi netim fa so no ne nkontopo kwan eson na kansema ekoso yi baby obedu bia na atija to ho baby obedu bia na atija to ho se di enti da wose basa mi busaw
edi ehunti na sesetimi basa ohima ade na wo mma na meka de ye nokore ne mfankyere ye wo etiewu bra ye nim so bra mefa ododo ohima papa bi mefa too much bra na beka de ye nokore ne ka kyere why ohima bra why ohima collection unwia me from se bra me unwia wo so me unwia boni ne yentam bra ha wa beka de ye nokore bia fa kyere wo mo se wa wo hunu se de meka no enye nokore die bra why aha blay eminwia ba bra bra o ye obi a wo kukudro dia na wo nokore wo mu ampa na wonya me nokore tu mu abra beka kyere se me asema me kan betwa ntro ba kokura se ya se sema ye woni mi ni wonwie no ntamasem nwia ba da bia mo nenam na mo yesa ne ma wi de bia sa abram no kasai Nkoranza de hie wo mu nwi wo mu wo ana wontwi me video no na mfa Nkoranza de hie fie na nkobɔ nkyerɛ wo se nananom ababa wa bi ya mimu no wote social media so ya ne hu fi bi ti asem wo ka nananom na asem wo ka no eye ne kura anase nkontompo instead so obegina ha comment de wunim wo so abra so awoma obi a memebo a wo wunim ne kura no mama platform bi ne wonko mimi ni patam minwia oba kura de minwia ba no wo so nwi ana wo ma na be ka no kura ne mfankyere you see your problem de bia te sasem no enkomma wo na no tiaboa enyia na office ko against wa it is not true but me better na me be kan sem hu na wonwia no na mo kan bia ka wa be gina ka say it's not true. We need to learn. We disagree to agree. Abakɔsɛm abosom tachiri. Wonu kwa akura mo fa so nya sasamai. Abosom eta abakɔsɛm achi. Ti se wo ko bia abakɔsɛm na wanka ne yie. No onipa koro no kro gu nsa frɛ ne nananom dia. Ano me ni bi kan. Eriti amususu nkasa wate. Ni wonim enka. Asema mekan. Adie ne wo mu a meboa. Wo de na wonimu no bra be ka kyerɛ me ne won kontokwa bra mama yenyi enwia ba no so oba mpese obi e be ka bibia me mo akwa aba me nya ba ba cho be ho ya na zo e Boko, sorry, no. What they can unim, ka wo de why? Ka de unim.